Give the Lord a shout.
Achawa chama kanyina mame. Wabubu mi poncho nyina free so. Peta wasasa mina wasiyo. Achawa chama kanyina mame. Wabubu mi poncho nyina free so. Jesus say mina wasiyo. Yasititi wadomankure. Ane with Jesus Christ. Yatusa yasudawaya. Achawa chama kanyina mame. Wabubu mi poncho. Wudi apeta wasana mina wasiyo. Abenina Abaniwayo Nabiya Bonyafu Jesus mina wasiyo. Abenina Afi Musabisaya. Come on. Nakasa Yesu yana wasiyo. Jesus Christ. What's the way? The Bible to me, Yabito. Achawa chama kanyina mame. Wabubu mi poncho nyina free. Wamenta wanena. Mina wasiyo. Abenina. Achawa chama kanyina mame. Wabubu mi poncho nyina free. Jesus say, mina wasiyo. Abenina. Odima free aswai. Achawa ni masandina mame. Wakama free. Waka masandina mame yo. Sadia wadaya mfumui. Kochama sa. Ya sorry wo. Ya tusa wo ya wahi. Wo ya wahi. Wo ya wahi. Sida na miya. Wo ya wahi. Beta wasasa. Aifuhi. Kochama sa. Ya sorry wo. Aifuhi. Kochama sa. Ya sorry wo. Enti wunya mecha. Ekatabo. Woya mecha. Wani metaji na vaya zukishe. Papa. Oyama woyamu. Wafuarate. Samifara. Yaswa. Woyama woyamu. Wafuarate. Samifara. Yasehuya mecha. Mekatabo. Senayamehuya mecha. Wande malina zoya sufriso. Peta wasasa. Woyama woyamu. Wafuarate. Samifara. Yaswa. Woyama woyamu. Wafuarate. Samifara. Yasama tuye. Yade yedi okama fobia. Atamfa sorete aye. Obisa sese na me wo imfa. Na so yase. We ya wo ya mu. Wo for radi. Sabe fawa. Aradi yasama tubi. Nidia me ni okama fobia. Atamfa sorete aye. Obisa sese na me wo imfa. Na so yase. Sabe fawa. Radi umuna. Beta menjeme ro. Basha. Beta wansasa. Amame nilamu. Basha nabia.
God
baby bye. Namayakuba, a baby upper, Menyakuba, ma. Also, as I said, yes, Sassaidia, Menyakuba, Missy, a baby bayo, Nayamkuba, a baby upper, Yanakuba, ma. Also, as I said, yes, Mujidia, Benjamin Simon, Nakuba, wipe it, every side. Messi, Nakuba, oh, as soon as I said, yes, it's all common ground. I'm in Famuday. I'm on the way. I'm in Famuda. I'm super sanity. And I'm so fantastic. All common ground. I'm in Famuday. I'm on the way. I'm in Famuda. I'm super sanity. And I'm so fantastic. Oh, my God. And I'm watching the ever. I don't mean to me so low. She rubbing us with me so low. I say, yes, I can't be told me so. Say, I don't mean to me so low. She rubbing us with me so low. Say, yes, I can't be told me so.
Wakanya bayadina chirabiye. Akanya wamu before akufuwe. Nyame ufata kwate neglatu wamami. Peta wasa peta ato parema. Nimi nyame ya ade kwate baba tumenye. Apa yada ya yada rada. Nanu papa bino. Are you ready to jump? Are you ready? 1, 2, 3, 4. Wave it. David is what same sir. Yanko a radifie, now radifia hona and Nijiawa, and not the Anitia Sanakuma. Oh, no, the Casiapa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Shad your own time, Nakatan said, Ne wouldn't shrabe coffee. Oh, Katan also and Ne wouldn't shrabe coffee. Abrano Edru Ebremon say Yetin Yamiasem Anano Okain Samo 119 verse 8. Now David say Puemani Nami hu Omremu Awamadie and they said Yame Emremu Yame Trono Awamadie wum and Shrawum and Pejawum and Kunumdium. Nasa when you mea Unhuno Nene Erade Amanakua Nidifo Yame Asemu Ahintasem. Sana omepwe ni ewa uradi asem ho na uradi nshira onyame pega onyame kunumdie enta yanso sori ejina na so na yemfa dede ye ensia uradi akwa nyame difo nyame boni Bishop Albert Saki Kwapa Famia Nia Wupe Wodi Wumacha Anato Peja Onsani Furniture Rate Na watching Chaba as a Monsam Dawson. The radius, baby, I was shy. Never baby, I would tea and fribia. The radius, Ama Okra, the radius, Mawa Bushia. So I shall swam I watch Aqua Pro Abeto. Just open your mouth and thank God for your life.
ye gwa fupa we ye jimafu aside aye yijuna yedi bemo ya radie sida minyiwa azinyina sutufu yantiti wafupa ye gwa fupa ye ndimafu aside aye juna yedi bamawo radio osro ni asasewura enesa uti dede na ye wasafo a ye sidi worship center ye na omba na abehia mu ha na ye sidi waya amayen ta wahwe yen so ama na watwe akọ aporo abeto yen na ye yiwaye enumonyam ka udin wo soro ho enumonyam ka udin o menyina ebraso say yeti wawrade wasem ye pagya okra bi a ohwe yen ne okra bi a otie yen e de ba wawrade wanim ma wasem nhira wasem tumi wasem mpagya wasem ayaresa wasem oje enyi ahwefo ne tiefo de wo Yesu Kristo dimo and I'm a bumpire. A jetty for Naka. Amen. Mema obibi akwaba eba and akwasiada sumi in kankamo and any daddy kaya money sum and I'm sassy dabinti and then abepi more on your sum. Once all sharing, I was SOMPA TV. Ne one out here was SOMPA radio hodo no more money small Facebook ne YouTube ina ya mama kwaba ya sra radio ushira and nipanti meno se radio shira umra wote radio nyuna se ya ene one ye esumi na ansa na yebeti nyame asem no mapese ya ba mpa ye be semanum ekosi semadu ansa na oka twere samna osem mereboni awo Samaria na chese ye wo mere bia mereboni to oman bia the free oman no Samaria na ohawa to omunyina ne se ekoma kese bai atamfo don na abekire sraban ewo omafasu achi a omutimi mpie nkoye adwuma na matamfo nti na ohaw no bai Pedro baby say, we are sick and you, we are here new, Ukutesico, Unkutabio, Unya Briane, and a water ID. Pedro baby, tell Briania, oh dear, a bubro bring, and a nipa carisika, a cotton. A drew baby one a chihuahua, a boa mompe, and a motorje. A drew baby, not a baby nipa, and I'm a tanfunti. What kind of dress, Samana? Or say a small fort bereswan. Or say or henny be sorry your friends a Herod. Or sorry tying Christo asafo. Or chibi kumwom. I just say you bri bia ne die esi. Dear na me person me catch ye brei. Near my cost or mine no monye. Can't quenchia edge nipa ekra everyone sem dodo. Ukunu krasa or co. We rebuke krasa or co. O baby crasa or nyame ambemua on Timmy sign baby. Nina said, or bonnet na wura driver for no be more. Quite your fast one, oh chica. Oh, ya quiet tempo no sono, a more urem. Was so me ya nipa can't quench ya you won. If you are as a fast as a more urem. More follow social media and last week. From Konongo to Kumase, taxi driver or no ochi ne car or nam on one casano panso.
na Toyota pickup bi aye overtaken na odi akohia wona nipa miensa kananana omu atoye mu eduru se fire service for ni apolice for meboa ni yeyi won no car beye se ensia ensa be nya kan kwanhia wo eho ama kwan ni nyina siye emma passengers bia na omote eye Fortran state mu nyina akoto amana mu a nipa epura anu odin na wotwe ya mu amoteye osofo bi one na asore ma pon asore na ose maame bi wom one ne ma onkosi won fie enti ne sofo ketua so ntra ne fronto na omonkosi won omoba eye yuton bus overtaking yes overtaking no ye wo kwan no so saa you overtaking betwi fa sofo ne nsoro ma ne nyina so na wotwe ya amunum ho a nipa num na wira ho sam ne se yes ababa wa bi owo mu ono na wapagya wanya adwuma papa o hwe busua no ono nso so otoy nioma etoto nipa ewo aweye berem no ano oden se yade so doso yade doso owo doso ti enya kwanya se behia na asafo no bom bompaya erade ema bibisi enti sabri mepese obesore agira ona so amame na faumre kakra chame wonso so a wo hweme a woni yesom bibinti wenti me ankwa asore wo hweye wo TV so o wa odam asore o wa hall ho asore bibia wo hweye a wo tie ye bia na ye mompaye na wo twe nchepa woso me nchepa emonsem no doso accident na esi dwa so no me amekọ parke me car ekohwe bibia incident ni si ya nipa be se dunsia ewu atoyi mu no iko park enya bibia obeka say ye careful so kwan no daso enti driver na one nyankopon asafo manam no ohun se car no se na ese benti wa park we free kwan no mu a park se car no onfa ne muso metwem ko anso duru bibia wa park no osan ko wura ho kum omu nyina dese enya se minim car atwi asem enya se me car ya mono asem enya se me car acha asem de eduru no ye bompaye e de ebe afi so bekwa wie ye wo Ghana bia na yete accident moja hwegu empaye edi kan udi ama wabusua Bible say yemfa ya kwan hye nsa na yemfa ye honto no so na ono na obeye dan obeye enti say ye kan 1 Timothy chapter 6 verse 12 na ose bomodian na ko gidie kompa no enti Kristo ni okon esese okon eye bere amema wa sore no 1 Timothy chapter 6 verse 12 ose me ba bomodian na ko gidie kompa no to bomodian na dimpaye yodima ema wabusua enti ye John Psalm 37 so verse 5 ose yemfa ya kwan no hye Awurade nsem na yemfa ye honto no so na ono ena obeye kasa Awurade Yesu na wotwi ene bosome me pagya mabusua eba wa Awurade wanim me yire ni me kunu me ma me kunu ni mabusua me dwuma yefo obonefo ne hyehyeye biara ye beye esan ye beye musuo ye beye accident ye beye robbers attack there be a fire outbreak. Erade peguma me busuya. No yes o demo. Open your mouth and break out. Just break out. Break out. Accident break out. Sickness break out. Spiritual attack break out. Fire outbreak break out. Armed robbers attack break out. Pray. Pray for your family. Pray for yourself. Pray for your
Of Jesus. Acts chapter 12. I say as man for no omo bompire ma Christo asafo no. Ye bompire ama CEDAR asafo. A free children's ministry so. E could see na ye women's ministry, men's ministry, youth, church officers and leaders. Ye bompire na ye branches ni nyina. Wọ́n so a wọ́bɛsra yɛ bɔmpa yɛ ma wasafo a wowɔ mu wo a wo ne yɛ som a wotie yɛn wɔ radio ne TV ne Facebook bɔmpa yɛ ma wasafo yɛ bɔmpa yɛ sɛ any evil agenda ɔbɔnefoɔ no hyehyɛeɛ bia sɛ afei kɔ awieyɛ atwa sɛ asafo bɛwu atwa sɛ abɔfra bi wu atwa sɛ panyi bi wu ɔsɔfo bi wu ɔsɔfo maame bi wu asɔleba bi wu mako ni bi wu youth ni bi wu yɛnyi ntom Bible say yɛgye tom a ɛbɛyɛ adwuma yɛampere so a ɛnyɛ adwuma pie wa no pɔmpa yɛfa Kristo asafo ɛhyɛ Awurade nsa fa CEDAR asafo fa wasafo pa Awurade anim sɛ ade bɔne biara pɛtuwuo biara ɛsan biara Awurade ma no mpare asafo no wɔ Yesu dɛm break it out pray for the church. In the name of Jesus. Your bumpire chato, your bumpire ama oh my Ghana. Your my Ghana shara densa. And more acquiring yesu moja. And yasha so there were Ghana acquires on you so. Yeah, Peja president on a pound for. Say, oh my, ya to about your show monster, Yame Momo, no Montimimu or Mino, or Mano con Nimunama year. Menu Mina ya Timos so ya Hobatoye. Ya bomb pies or Bonifon she be a tear on my Ghana. A random pengu and the Mompenyu Funina. Oh, yes, to them. Pray for Ghana. Pray for the leaders, the opinion leaders. Don't buy them all.
We are come as well, and a baby. Abrosam found no mum. We are come as well, and a Juma sen. We are come as well, ya dear Pessa Hannah, a 10. We are come as well, diabone be our son. We are come as well, who will be a man of whom the soul bution, a man who account. When you meet to me, I didn't answer. When I rather, I say, Bedu Sabre, when you miss our measure. A thought and your men in the how in your answers will be so. The nano coto, Latinius, no, or the friend, to be signed as a dear and open some yama. Yes, who saw your new friend answer still. I used to be son of question. Intercultural. Until no kind of Matthew 7:7, see Messiah and show you mum. There Lord, we thank you. For yes, demo, Nene, Yabon Pay. I shall phone you for Yanka, Amen, Cassiapa. Amen. Oh, Amen, no Eda or Confa Noche. Amen, Nyame to me. Amen. Amen, no Yami, I want Amen. Amen. Hallelujah. Somebody, Jamo, Makuta smartphones, no. Monya demon like CEDAR page, no. Na mon share and then Yamia Sema Ebano. As I was sharing Yamia Semino, na Okraba Kumpo, and your Ochia. Once or so, obeying Shira. Mon share page, no. More SOMPA page in one phone, so mon share SOMPA page, no. Now for France, so and your bench. Na ye page in the air than yan sort of man bebaso. To mon share SOMPA page, no. Na afo from Wolfie and so enti Yamia Seminobi. Meno to us so a can Yamia Sema Matu Ding or Poto Custom says storms of life. And I call level 4. Abarabomu asrochen. Abarabomu asrochen. And I may call level 4. Now, Bayer, now watch me and send ye. And I otun for Yanko Ponam ne domso. Na medo chenya miasem se abarabomu asrochen. Boso me bia wasama nyame me nyakwenya begyina monima. Nyame fame so edeba. As boso me bo wasama eba nyina be you aten. Said you gyina ho no onhwe yie na wanhwe ase. Na nuama ni bi wo ho a etene wo nipa eni so na na wie ye no eye owu akwan. Na me ni nipa dodo achi ama onkoye bone. Na wotwe bi wo ha menya kwanya meka kira wo said de nipa begu obi a nipa betwa. Enti wo atembo kase wo wanim ogidi wo nyini o asase we wowura. Enti tumi na wanya adom na wo so no na wo de ye de wankasa wo pe no mre bi beba ama wakobu ho akonta. Na se wa mu ho akonta yi a eno na ewrade so be tua wo ka sanya onyoma esete. Yes. Boso me bi wo ha me be gira wani ma me be hya wo nkuran. Say Job na mani hunu nyina mu no na Job nim sa osom Nyankopon a obetimi amanuama ase ne nyina ayeye. Ti Job kan say ade ba akopɛ ɛna ɔno Job nim se onim se ni dimafo no ɛda so ɛte ase. Yes.
na watwe me ensan na me no kya nyame asem se abarabom asorochen nipa bebre adwene ne se onya bagye awurade Yesu Kristo di wie na ogyae bone ye wie a na abarabo no wa wie atwa se nioma nyina kot totin enema wo osika sem e wo se yeye e wo se waware sem eyeye osuku nsem eyeye business bi a wo ye eyeye enye saa netie ose hunu ye ya mom se otene ni mom na na mane doso na awurade eje ne free na mane hunu mu enti wo a wo de ahye wutim se o jae bone ye keka ense so ha obi kantown anase obi amane to no oye ni boye ni eno na mebisa wo se Job anyame di ne ho adanse se otene na odi mu no ono mompo ye hwe hawa eto no enti abrabo a yaba Kristosum akwantuoyi ni wiase abrabo na yaba mo se wo kwa asore se wo nkwa asore na wo hwe me a wotie me se wo gidie se wo nyi ni abrabo no asorochen eka ho na asorochen obi bia ne na asorochen a ebo no onyankopon po obo ne so ne na sase asorochen bo no enti kan Revelation chapter 12 verse 7 or said there was war in heaven or say onyankopon anim asorochen esi ye ne se or say okon kese ba ho anya okon ketwa na ansa na nyame ne na bofo edi nkunim no bronsam fa onyankopon abofo no nchichemu miensa no emo baako 1/3 enti asafo ahodo bebere wo ho a obonefo na ma asorochen abom ama bronsam atwe asafo ma no adwuma bi abusua bi ekuo bi efise onyankopon osoro hompo na saade no ehya ase mema wote ase se wo kan twere sem ye Bible na ye woni pa bebere osom nyankopon na obo trene ya brabo anso asorochen bo anso so no enya ade a wopa aba okora wo mudie mu na onyankopon a odwojo asorochen ano no odwojo ano ma wo ye hunu sa maame bi a ye friend Sarah ye hu ne ho asem bone bi e wo twere sem no anso asorochen abo no e ye oboniye asorochen maame bi a ye friend say Elizabeth ye hu ne ho mfom so e wo twere sem no anso asorochen abo no e ye oboniye anso omampa aba omukro omugidie mu bere duruye no onyankopon ma asorochen ne nyina ye din enti wo so asorochen bi a ebo obia no ebe ye din amen ye hwe twere sem ye se onipa bi a ye frɛ se Lazarus a ɔde ne sika eboa nyankopon asɛm patre no a ɔfrɛ Bethany a ben Jerusalem ɛhɔ na Yesu ko didie anso ye se yade bɔ no na ɔno de ne yade no ɛyɛ owu yade ɛbɔ no ma no wu na ka obi a ɔde ne sika eboa wiase agye nkwa enti ya mente nipa bi ase se ɔse mabɔ afɔre ɛwɔ nyame asɔre mu ɛna ɔha wo ba me so nipa ɔno ne de ɛnya da ko na ɔba afɔde o ɔne sika ɔnye nyina ɔde hwɛ yɛ Awurade Yesu Kristo na owu yade abɔ no onyame anhwɛ na wawu anso owu asoroche ɛbɔ no enya nuru mmerɛ ɛsɛ sɛ owu no deɛ ne siye onyankopon enyane no enti asoroche bi ɛbɔ bia no ɛka abrabɔ ɛho medical bobo kuni ahodo a ɔmo wɔ ɔman yi mu a sɛ wotete ɔmo din a na ka wo fa no no sɛ wo papa no no aka wo pɛ ebi ni former president ɛyɛ Agyekum Konfoɔ ɔba politics mu politics de ne ko wie efiase ɔno ankasa ka anso ne nyina mu no onyankopɔn gye ne firi mu ma ɔman Ghana ɔbɛforo ɔbɛdwa no ebedi mfinhyia poli nwɔtwe ebesi nɛ de yɛbɔ ne din baabi oluma wo bia yɛkyia no hallelujah amen na yɛtoa so asoroche bɔ Nelson Mandela sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ president no asoroche bɔ no ne sɛ yɛkye no to prison over 27 bad years anso so no deɛ ne siye deɛ nyame ka fa no ho nyina ba mu sɛ ɔfiri prison ɛbɛyɛ mampanyin a ɛnɛ oni hɔ
and so ya twerɛ ne ho abakɔsɛm ne enwoma bebree ɛwɔ nipa ɛwɔ ne mu yɛmmerɛ ne nti yɛntimi mmɔbɔ bobɔ nipa ahodoɔ pii a asorɔkye abɔ wɔn wonim bi ɛwɔ w'abusuam kuro ketewa ne kuro akɛseɛ mu sɛ hawa wɔfa mu ɛnnɛ nyame ahyɛ wɔ animonyam nti gye tom sɛ asorɔkye ɛka abrabɔ no ho asorɔkye abrabɔ mu asorɔkye ɛka Kristo so ho level 1 no me no kasa afa God deliverance in storms onyankopɔn ɔgye nipa ɛwɔ bere a asorɔkye ɛrebɔ level 2 no me no kasa afa sɛ trusting God in storms sɛ wokɔ so ɔgye awurade adi ɛwɔ bere a asorɔkye ɛbɔ wobɛkuta ɔmodie mu level 3 me no kasa afa how to overcome storms of life me no ka ho asɛm ɛnɛ level 4 no ɛnɛ me no kasa afa you need God presence in storms kabrafo kakra ma adan obo afu mi ana tana metie wuntimi ma obu mfu mi sa hallelujah you need God presence not material things adia eku awieye bere mu agidifo na ye to baha na ye toto wo kwan no so ne se emra asorɔkye ebo nipa no saa bere na nani da honam nuama so te abusuan bi hwɛ me abusuan bi tie me abusuan no yare bɔne ɛna wo fie hɔ anso abusuan no mpa ya omudi kan bɔ ɛyɛ sika amode bɛkɔ hospital amopaduyɛfoɔ de wabene asɔfo a wabene tatahye na onhwɛ sɛ ohia nyame presence ɛwɔ abusuan no ɛna obi hwɛ me obi tie me abusuan bi tie me owo krakrakra bi asi abusuan no yɛhwɛ sɛ abusuan panyin ɛne na abusuan bɛtena ase sɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ abusuan mu deɛ ɛnyɛ kwa ɛnti se ɛwɔ mu sɛ yɛde hyɛ no bi atotɔ deɛ na yɛnhwehwɛ nyankopɔn akyira kwan bisɛ ɔhwɛ twerɛsɛm no mu a na ɔkan Bible no critically a wotimi sɛ nipa bi ɔhaw ne amane atotom wɔ nyinaa ɔmo bɔ ɔmɔden sɛ ɔmo hwehwɛ sɛ ɔmo hwehwɛ nyame akyira kwan. Do you need God presence in times of storms? Emra sorɔkye ɛbɔ. Na medi kanka sɛ obi bia ne na sorɔkye a ɛbɔ no. Obi wɔ hɔ a ɔhwɛ me a ɔtie me abusua ofiri mu no ofiri mu nteme nsom nyame. Obi hwɛ me obi tie me abusua ofiri mu no awaresɛm ho ayɛ den ama mɛbo no. Obi hwɛ me obi tie me asorɔkye ɛbɔ na abusua ne sɛ yade bɔne wɔ fie hɔ dodo. Nkura ne mpanyinfo yare dodo. Obi hwɛ me obi tie me asorɔkye ɛbɔ abusua ne sɛ efi hɔ nkwan deɛ wo deɛ wotu kwan a wobie adwuma a wonya ware papa a wohyɛ bibi papa se a adeɛ ne sɛe wonya wo brɛ so aba ɛnte. Obi hwɛ me obi tie me asorɔkye ɛbɔ abusua ne sɛ efi hɔ yɛ manya medical doctor efi hɔ engineer fo ni hɔ efi hɔ obi ntimi mmɔ PhD wɔ hɔ obi ntimi ma yɛ professor wɔ fi hɔ enti ɔma na ɔmo nim nwoma a wɔpɛ sɛ ɔhyɛ ɔmo na ɔmo kɔ suapɔn ahodoɔ mu na ɔmo bɔ abɔden no ɔhaw ne amaneɛ ɛna ɛtoto obi so asorɔkye no obi so pɛ sɛ ɔbɔ tene ne yɛ abrabɔ anso ɔntimi ɔne somafo pɔ bɛyɛ adwene ɔse papa a mepɛ sɛ meyɛ no mentimi na ɛmmɔ bɔne na mempɛ no ɛno na meyɛ. Obi so asorɔkye a ɛbɔ wobɛkɔm no na wonua mɛma no wonua maa no nyinaa sam hɔ ɔmo ntimi nsom nyame wo papa ntimi ansom nyame wo maame ntimi ansom nyame yie
ɔkɔ asɔre nyinaa na ɔsan kɔ abosom so ne nam atoradiifoɔ so nam kunumamefoɔ so na ɔse ɔsobom yɛ dɛ nyamesom yɛ dɛ nyame kakra na nanom so kakra enti ama wɔn nso so saa aba no ɛwɔ fie hɔ a ɛdi wo nya enti ama sorɔkye ɛbɔ ɛno nɛnɛ menam nyankopɔn asɛm so tuufo sɛ saa bere yi a saa mframa bɔ wo no ɛnyɛ adwene na ɛyɛ agyapadeɛ ɛdansie kaa totɔ akwantusɛm asorɔkye na ɛbɔ abusua no wohi sɛ nyankopɔn bɛm yɛ generation a Bible akenka ho yɛ den yɛbɛka nyame hɔ nokora yɛ mu pii yɛba kwasiada asɔre sei na obie ne Bible mu wie na ɔnya kɔ a ɔmie Bible no mu biom gye sɛ na wɔtwe foforɔ san ba enti yɛbɛtumi abɛsɛ na wɔtwe mmienu yɛ generation a yɛba nyame fie a yɛmfa Bible ma yɛmfa jota ma enti ɔyɛ krakye ni paa ɛna ɔte nyame fie anso so onim bibibia ɛfisɛ bibibia wɔ ne phone so enti ɔmfa jota ma yɛka nyame asɛm sɛ ya watwerɛ bibi ato hɔ na ɔkɔfie a ɔno nso akɔ dwendwene ho yɛnyɛ saa deɛ no yɛ generation a sɛ morning devotion ɛfiri asafo no morning devotion ɛfiri asafo no evening devotion ɛfiri asafo no Bible studies ɛfiri asafo no woka sɛ ɛbrada anwummerɛ dwada anwummerɛ yawada anwummerɛ fiada anwummerɛ yɛmbɛyɛ Bible mu mpɛsɛmpɛsɛ mu a ɔma sɛ na ɛnyina anim sɛ asafo yi kwasiada anɔpa bi a yɛyɛ adult Sunday school sɛ mpanyimfoɔ no yɛmbɛhyia ne yɛnkyekyɛ yɛn mu akuo na yɛnhyia Bible no yɛnhyia Bible no ɔbɔ baafo wei ɔma bi da nanso ɔte asɔre no ma wura mfi sɛ kwan yɛ Nyankopɔn faa so bɛn Daniel mmerɛ asorɔkye bɔɔ Israel busuakuo 12 na yɛbɛfa wɔ nnomumfam ne ɔmokɔpie Babilonia nkoasom mu no saa berɛ no ɛna Daniel ɛkenkan Bible no ɔkenkan bobɔyɛ nwoma no ɛna ɔkɔpie baabi sɛ Awurade atwerɛ sɛ ne man bɛfom ɔno Awurade na ɔde ɔmo bɛkɔ nkoasom mu na after 70 years ɔno Nyankopɔn he will deliver them again na wakenkan bobɔyɛ nwoma no wahu sɛ ɔmo akɔpie Babilonia nkoasom mfinhyia 70 no atwam apam over 70 years Nyankopɔn ɛmɛhwɛ wɔn ɛno na ɔkɔ Awurade anim ɛwɔ mpaebɔ mu kotosire mu muadadie mu sɛ nyame ɔka sɛ after 70 years ɔbɛsan agye yɛ biom nti Awurade ade nti na woma wasɛm mmam na ɔkenkan Bible ɛna nyame asɛm afiri hɔ tete no bɛte sɛ yɛbɔ yɛfrɛ nsan ɛdɔn kan ɛkyɛ sɛ ahomakye wobɛkɔ mmerewafoɔ nketeesia mmerante ne mabawa ɛkɔ akɔhyia wɔ nyame fie ɛna ɛni hɔ biom enti yɛ generation so a yɛwu paa ɛfɛ sɛ ɔsɛ onipa ba nyame asɛm na wapoe na wo nkwa no ɛwɔ hefa enti ɛnɛ nyame presence ɛni hɔ biom enti ɔkɔ adwuma sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ agya ne mma ne kunu ne yere ɔno ankasa de ne ho ahyɛ Awurade nsa no na ɛne tee a deɛ ɔdi kan hwehwɛ ɛyɛ ne cell phone ne handy sɛnea Germanyfoɔ ka no ne handy no wɔ he ɔfa ne phone no wahwɛ so obi ɔkora ne data si so saa 24/7 ɔmo a mo send ne message ɔkɔ ne messenger ɔkɔ ha TikTok ɛno ɛna hia yɛ ɛno so na ama kwan ama owuo krakrakra nneɛma nsɛ sɛ toto yɛn ɛna ɛtoto yɛn sɛ yɛapo nyame asɛm deɛ ɔhwɛ wo so ma de papa kyɛn wo no deɛ ɔhwɛ ɔma no so ma de papa kyɛn wo no adeɛ kyɛn yɛ de asɛm na ɔka kyerɛ no Nyankopɔn nim nipa adwene enti ɔka kyerɛ Moses
Any new penny Aaron say, but on my cocoa. Na se me de won twa pokokoi de won ko duru boshe asase no so jojoa omunya fi papa bi trem omo toto cars omo nyanya nwuma mo nka se omo ahoden ne omo ankasa bere e na ma won anya de omo nyan omo nya aduane papa di a omo hwe yie na omo remfe urade nyankopon enti bo omo kokko aso de nyankopon kan ye nyina omo ko duru eye Kenan fuasase yabusi fuasase na so jojo no enne omure fie urade ope osoma nipa enyenye sika kakra pe na oma ne home ne so a eye Kristo so opa asori a nipa nye sika kese kakra na wa ya hantan ni dwe eye Kristo so enti asofo omo intellectuals e wo omo na ase ni esikafo no omo bere papa wan ka say ye tikene sa waja asori na hye aso ye wa osom bebre nipa no nya sika se den ye Ramadan obeyebi ote form tikete so e bompai Christopher ya makwan ama yenkuto osom bebre na abasa so osom na edikanfo bia odi osoma abasa se enkanka no mo osu buddha no mo otoatoa so islam omo edikanfo no wuye no omo ntimi ansore osom ba akopɛ ene yedikan ni wuye owuo ni asamado ntimi ankora no one nansa so no osansode furawufom no te ase ote soro omma wonsema Kristo so Amen. Aso osoma yetim ye de osoma ye ni hyehyeye so osoma ye mfa nyame asam nya adwuma eye Kristo so efiri asofo no mu bi so kosi asempakanfo no bi so edafo no mu bi so di wura asafo no wura nyontu ofo akuo mu wura twonobofo mu wura kuo no madikanfo a otimo say ye di agoro ya wosom ni bo okura na wan konhyiemu a osom no yekun aso Kristo so wa ma sole ya ha no devia complain baby bia we are battle the same battle the same demon opa fisida ha na ko Church of Pentecost obekwa ko the same demon wo free Church of Pentecost call your friends Anglican call CAC call your friends Apostolic the same battle the wuram call your friends Pastor Presby na ko the same battle we brim Bible so action komato o se mene ne bekwa wie ya emumuyonti nipa bebre dona no bejo ene Kristo som dona no ajo eno ti ama bronsam so abawura Awurade asafo mu ena oto yade aguso na nya Yakobon no hye yebo e wo Psalm 91 o so obesoma na bofo ama na bekra ye wo yensa yam na ye nan po empemboba ene Kristo fo de na eto ye da ya aya aboa ye frɛ sɛ tɛfra hwɛ asɛ Kristo ne amutu a na wa ayɛ dan oda ya oda fam Kristo ne adwuma da fam Kristo ne ma da fam ene nipa ye hawon pa ye Kristo fo asafo ye ma ye wo Nyankopɔn anka oba ho a obebɛsɛ nkora na wa ayɛ dan wa wo won Kristo so mu a wo ya investment e won nkora no ene me no kasa fa sɛ emra niema mu ayɛ den emra mframa ebowo emra wakopia abusuan boni mu emra be niema ekɔ no timo sɛ ode wanim die wonyansa ya enye yie no ade a yetimi di so nkonim pa sɛ obebe nyame obepsere sɛ Awurade mmara wabrabom nyame mmara fi hɔ nyame mmara setene no mu nyame mmara aware no mu nyame mmara asafo no mu nyame honhom nsane nyame nwosra nsane na sɛ sane a wobehu sɛ ɔgye and fa hodi enti Deuteronomy chapter 31 verse 8 Deuteronomy chapter 31 verse 8 na Awurade ono na odi wanim ono na obedi wachi ompao
na onya o insuro na ma wakoma entu Osofu timubium. na awurade ono na odi wanim ono na obedi wachi orempa o na onya o insuro na ma wakoma entu amen. God presence provide comfort and strength. Nyame na odi wanim, nyame na edi wachi, nyame na eba fie ho. Ka na watu no, ewom se ye drive basa. Ewo Ghana kwan so, ewom se nipa bonefo na ba. Anso Nyankopon se waka ne ho tam se, orempa wo, orenya wo. Bebe bia onam bia no, ono nenam. Enti ana no ka kire Joshua se, senya medi Moses echi no, sa pe na wo so medi wechi. Tie wo nipa nyame di wo nechi. Mempa ebone ma de soro de se, efri sambre ko se afi be kwa wiye, onyame ni wachi. Amen. Oni wo machi, oni ukurachi, oni uyirechi, oni waboafo achi. Amen. Erade ema wo ho masem. Amen. God presence provide comfort and strength. And to all the about to comfort, one kasa all the comfort, and so no. O more empire say, Erade me here with presence. Me here when I'm here, me person when I'm call. Now no Moses boss empire no. Or say rather quite na here kono, quite so who, and to me person, Erade only yenko. God presence provide comfort and strength. And when why am merino, a man new munina essay no, a man in Framana no I ding, ye kunkumuma, yes, say with Juma Usikasem, Yadibia Betowa Pomo den so, Yamina Bemu bear. Then you may as Breyimo and I will share Hunamuniama. Bremo and who will be car, who will be fee, who will be a dear. When you come bereno, bring your bera, who are washing me, I would tear me and from my bowie, and your bera, Yasha Hunamunia material things. Young kind Psalm 23, last week, me sent to me and sent Kabio, verse 4. Se empo, menam owusum kabimbo mo. Menam owusum kabimbo mo. Minsro boni bia. Efri se. Woni me na ewo ho. Woni me. Ba won se me urade Nyankopon. Obi bia woni nyame wo ho no, da ye be na ya otai so. Oso da ye bia odi da ye no so nkonim. Nyankopon be deliver. Da ye no ye hu kwa na wie ye no. Unsa ochie bia ye den aba. Enti bomode enti David nim kwanya Nyankopon fa so a wayi ne efro haw ne amane apii mu enti wo twere saa nsem no ose me David mensuro minam owo sunsun mu a enam wo bebere hu aka ne nyina ne se nyame presence nka ho abusua no ehu aka abusua no nyame presence nim anso so won na ohu nyame presence no ose ehu betu people be den be woso be papai anso omunsuro ena me ba se me na oka na me asem afa asroche a ebo nipa na asroche na ye ka ho asem no ebo a nyame amboa wa ebekun nyame amboa wa ebekun ma no nyame amboa wa ebegu wadwuma no nyame amma wa ebema wo hyabere no asai efisa asroche na de kan abo nipa bebere ewa asase so efisa Nyankopon na ankasa akase ya tanfo bronsam no watoa yen na wafa abufuo kese efisa yankasa yenim se amanehunu ana odi atoto nipa se na yenhwe nipa bronsam de amanehunu ato won so wat asetren entidian ana aya wo bo mpae mameno nko God presence bring peace and joy. Nyankopon obemwa nyame ebe fie ho a oba asafo no mu a oba umanu mu a eba aware no mu a odi asundwie ene anigye ene eba enti efisa amre ko hwehwe se asoroche bi a ebo wo no obeba nyame abem amen na asoroche brimpo ena odi aye ntokwa
Odi aye bufuo. Se won som nyame. Asore oba kura na o mantem. Wo be ye late. Time a ope e na odi ba sorry. Asoro chimbere no. Asoro chimbere no kura no mfa ni die e ma onyankopon. Asoro chimbere no ye sori awurade kura e haw. Obu okura na say yes koto sori awurade kura na e ha no. Anso asori bia wo na de yoye. Asori bia wo na de yoye. Ukoye ye kuruma me firi no. Agrican asori e wo ho no. Ye nananom no moteye. Entie ye busuani bia opatu kwanko di hin wa buruchire kwan hwan oba ukoye kuruma. Bibi atowa so be ware se wawu asafo na ye ma wo. Se ye nananom ka aso na se ye church asori na ye ma sori. Now me call Agrican ye wo bra ye koto ye wo bra ye sori. Ete se kalika sori omade yoye no no. Men so me papa no wo me to e praise be asafo no se na mo nyina ni me call me kra na se ho a praise be asori na wo ho me papa ne te. Enti eno so ye wo bra ye wo nwumbu ha ye to a ye ntenase. Ye wo nwumbu a ye to him na wo so so di gina ho. Ene wo him a ye tenase to. E ye nidi a ye di ma Nyankopon se Nyankopon ya ba wonim ye ba be som wo. Enti enya se me wo sika ana se me yare ana se me ho dodome there be according to Nyankopon asem Jericho afesuo no omotwa ho ahia no Joshua chapter 6 no obi anka se misisi ye me ya obi anka se me nan ya me ya obi anka se me wo pressure ose omamu ni nyina na twa Jericho kuro no ho hia ye bon se ma nyame asem enti obesida na yeso yade oye ne se nyame asem ba beba e wasa ye sori na yeto nyuma nyame a obo ye ho ban ma na wotwe no ekwa apro abeto ye no sa Nyankopon no na asem na ye ba beka no enti wasa ye di nidie e ma na asem a wasa oye den oditum enko yi ase e ma ye ka sa asemasi ni obenten ba eno na wasori enhwenum ade oye no enye bi oba nyame fi afa ni die se na odi ni die e ma honam nu ma ni nyina wo Bible mu o se honam awura anom so ye mfa ni die e ma wo san fa ni die e ma Nyankopon sa nu ma ni nyina etwe nyame presence e de ba wo abrabom etwe Psalm 16 verse 11 Psalm 16 verse 11 na yaka Philippians chapter 4 verse 7 obekire me enkwa kwan Anika emen ewo wanim. Oseden. Anika emen ewo wanim. Anika ayadan. Emen ewo wanim. Na nigidie ewo nifa ho da. Enigye no wo wanim fa da. Enti Nyankopon onte yama ne hunum no. Onte asroche na eboye no. Onyankopon te ya ye mu. Enti we say we should enter the house of God with joy and praises. Enti na ochi na okoton ade na ya nto no. Na ochi na wani da bibi so amma no. Na ochi na osika bi koyira aye no. Na ochi bi obi kan fon kira wo no. Yemfa ma Nyankopon anim. Enti ba sa nyame presence eni wanim. Nyame presence eni wachi. Ma wure mfi se de enti aye janom ti be free Misrim. Kodu Kena asase no so jojo ni se Onyankopon oye ojafadum edi omanim e na oye munukun dom edi owechi na Bible say over 40 years ta munukun dom na ojafadum no and the party da bon sema the love of God when na kire nyame do Nyankopon oma efri sabre kwesisa fi be kwa wieye onyame presence anywhere musa anywhere kisa bebe bi o mawo bia bebe bi a wabo afo wo bebe bi a wadwuma yefo wo onyame presence anyone so Philippians 4:7 na Nyankopon asundwe a etlante ase nyina aso no o se onyankopon asundwe a etla entiase nyina aso no ebehwe mo akoma ene mo adwene so Kristo Yesu mo amen. Enti on say me sure say no me kan kira o say hwehwe God presence no onyankopon say enti a ohia ne presence ne say eba e de joy ba e de comfort ba
And I thought I had said, yes, Ubi Ashen one comfort. Eya cheda ne bisa na japade obu okura na certificate okura no kura na nya certificate ketwa ni sika da na accounts mo kura no enye sika ketwa even na japade awowo aso de na ka na manetimi ku no ho bo ne ho tuo numa wudu yankopon ni ho obe comfort no enti ade ketwa bi aba na bra bom no na wa twere lete ato ho nyame ni dem ho nyame ni na bra bo no enti de kasa kye ni nyina ye bronsa madwene wote asase so ye den adenti na watena se ama oba esisi wo ama bema esisi wo enti wobete yesi Asia obete Europe obete America yesi obi abone yirituo obi abone krutuo obi ayese asundwe a ehwe nipa adwene ne nti ase so na asundwe no ne ho efise say nipa no na adwene odete Europe onyina yesi kasika nkwa ajapade ena ye wuja ajapade no obete Ghana otisi da safumo ye Kristo na adwene nyina ya ajapade sika ni brangwa ubewu one day onni nkwa na no me ka kiro nyame asem ti nyame hwa wadwe no nti ase na so o tu kwan akoba bia nyame ni o ka na chi o ko ba bia nyame besan adebone to e be fa unumu ye woni pa nyame honhom